no sere. No so for to me atipo no movie elder baby. Okay. Lenya akwala abone semo a. Okay. Enya o dey 17 years when you dra here. Enya akwala abone semo anka se be nim say Ghana 18 years about. Okay. And I bet you di odo akwada level. But 17 years come out. Okay. Enya dia the truth. And I don't bad say 17 years only man of God need the chi. Okay. E bia open no. E bia man of God nso asope. Now what came in say or do videos e be Bible thing. Okay. Senya kwala abone na ye 17 years girl. Okay. What you say? Give to ye nkwasi ade. Okay. Me. So obebu pastor che wuku. E ye nkwasi ade. Ananso obebu pastor che ofiansi. Okay. We kwa asore mpedo do say. Oh, I wouldn't shut down check. Within be 3-4 hours there no happen. Ba be ma no wait them from Monday to Sunday. And I do anopa muti wo. So I don't know the do so for more than. Se so for no nim hu nsem. Onim dai. E bia me ka so for betimi asho wu. Eya o kwa kware a koje otwomon wo sofo no ho. Okay. Abusi amame na wase na mo akwaba Empower Adepa TV so ena yaje international say na maje akunja kase yi na se ensem a empempi ekoso ye dada brabo mu ene internet no so ena empempi ni yeta eka ho asem nene Prophet Bernard asiam e wa ha say a mene no ebe chichim komo na no me nam social media no me usa baya young girl no fe bema timi abono amanani ase nyina so aso amoja dadere ni ase abaya na sema wo kan se wo hye nkunan ai nkuna hye wo de hye le se se ka yo baby na onye marriage material nke ye ya bema to ne sa bo na so ba ko pre na sa wo ti meja wale bo ne de wo te hu egu emedu ha obo ni yiri buru sa ni yese ya na sumi yese ya no ba na sesa ne nyoma ko hwe tina ho e da ya odo ne wo ho me ndi ebo obi na di echi na nga odwane but me still grounded wo di ebe chire the love is tire me because of beauty. See my eyes, see my hair, see my hair, see my hair. My eyes is strong because of beauty. If somebody else, you will die. I'm tired though, but still I'm ground of the love. If you do me out. Do me anything. Do me anything you want. I'm still now strong. See, every people is looking me around because my face is unconscious. Yes. My face is too much of the body. You see my eye? It's love. Love go through me. And I know so I better just say so for back home. I say no one send so trend with social media no so. Nina and they say yes only about 17 ada. Now 17 years no say be on the net no send video no. She she moon pay for chile and she mu yes say. And they say on one kasa video no ton edema website wo mutimi eposi videos bi te say pononi ade sana yetete ewo emframunti it's alleged ene ye ba bedi sa nkomo no nyina mami kanfo JK Travels emfa emma JK Travels say ene say o pese utu kwan o Ghana pese utu kwan go piemu ewo Europe go piemu ewo Asia Australia Canada USA JK Travels na say no amanfo number so wo mu di to come mo take it anebo airfo na abomodi ekodu honma right from the airport or my trainer do be ko ba bia oko we do na ni ma bi da so a o mehwe na ma hotel la we di uti ebe to so wo mo so ewo ayabo chekrambo bo su di a o pese wo bra Africa enye Ghana nko a the answer we JK Travels ebe to nko mo take it a nebo airfo mo number na go screen so na abomodi afre o mi di yeri akosi aboaje wa donko ne nkomo no ebe de yi ankasa ntimi meja comment e comment section honom mame nko perfect eso ade
Pache say ohoye. You know the Bible no. Oh, yeah, the children for your Bible so dear. Children who dear no more dem pa. Yes, and get there. Any ever share and Pempino, and ye may be at Apost ever young said that Ansana ebeba sofi die so kra no ye hye me giri se wakoye sofi mpempi ya na utate so sofi mekuna bomi mekuna ye say aye na ni nyina na ye man fault ana ebi wo hono ma hundum bi etimi di hu egisa asetena nim Oba Pagiti mama nchia wati for ekirichiri ni benche me prophet esiamo de meka chiri dwam se ushia oba anase bebe bi abomodin se wobekọ abusa e wo ba anase bebe meti so but enne na mafo no Oba Pagiti enne no ushia be ma no ohwe ne personal teacher ohwe ne dreams ni ambitions ni no bi a wetimi atiwa then we jump into the conclusion. Okay. Echimemi de o le ba na ushia be ma first thing me say be metaye mama mfu bebre. Okay. Me ye be bisa ma within 6 hours ye fani pa ni nyina beba. And na hu se Ghana ha no majority of ye foundation ye abosom. Any be you no mo de chichire ye. Any fie bia ni aduade aginade ni apomo a ewem. And na you fie be wa gift ubuo mu a utimu se fie bia ni pa ni nyina ya koronsafo. Okay. You feel on so wuru a utimu se fie ade wo mu nyinara nyansa pa de nyansa be wo mu nyina ye rascals. Okay. You are the Americans ni sanyo ma e gina ofie ho ena ye wo fie mu wa onye wura mu utimu se fie ade I say e madoso eno no say ye bi ye primary e bi ye can say mawum bebre no ifia mawum bebre enye se mawum bebre as o man do so but man no o mu ni o mu papa no nche na o mu amene mu nche majority of them ye primary ene ye can say kramai. Okay. Kramai se o mu ta di abutua ne so a o mu be mama wo ahane ba wani ba ho so a I feel that spirit would attack you physically. Okay. To me, whenever I see a woman going through a lot of stress, a lot of miscarriages, mischievous acts, behaviors like this, I would advise you say, I am tired. Okay. And sometimes, my bema Japanese or any gift, and maybe I want me up, and my wedding. Okay. Because the only panel now only panel now what's so when you love that person, tackle the spiritual realm more than ever. Okay. And go for sika, and go for ahunyade, and go for you maybe I will benefit from that relationship and answer from that marriage. Okay. I know one big man be or a lawyer, or domi pillar too, and maybe or invite me say yemrani me check the man you may be a hukum, but you will me who say family altar attacking out to the essence of the then you pomp on be every above papa na chi ase very big man and I'm appeal na mwani you do no catch him so prophet is ya me brepa hwe de ye me na me say so o ma me ni room ni ba ko na me ni prayer tower si wudem na ye musa enya sanketua na say na mani bia e test no empempe bisa ye nye before ye kwa kwa na wo si oba ne be ma kwa de na onko ye busa see if he say twem e de na twem tene na ye nana na ye mo ye ma ye by na de e so odo no wo ho bia machia Joe na pastor ya okum ne yire wa America e wa nti bi so for kakraka bi ba ewo tesa no ya so for penny pa e ba e sa no so ni mi ba bia ba e mra sa scenario ni ma no o invite no America no come back wo dem se tan wo ne gere le patwati ase enti no se wo hia oba ne bema wo ni bi na fa ko abusa emu e pa no beta se gipsi wo beta na se be ya no fon se me twen ade wo china enesi o twen se da bi e na beta no so se wo ye bema babu oba. Okay. And they say enye say enye me de me so but on the other way round no you will feel bia ni tumi bi so it fear 2 minutes me emma be ma no to me bo ne yira to the sense say if you be ho akama mu ha omo onton bia omo frɛ ne din
sɛ ɔmo akraboa no edi abusua ni nyama ɛmɛɛma ni nyinaa no saa na ɔmo teɛ ɔmo ware a ɔyɛ den ɔbɛware mmiɛnsa minkyimi mmɔ ntɔn ne din ɔyɛ ɔba ɔware ɔbɛware mmienu mmiɛnsa nan ansa na ebi abɛnya okuti kura didi bi yɛ abusua bi hɔ a wonya ho 4 anaa 5 a wonya okuti bi mu da wonya ho 4 a anaa 5 a wonya ho 4 a ɛkyerɛ sɛ abusua no pam ne barrier no watena wonya ho 5 a watete nti da bɛn dan wɔ kyena ba bɛ pɔlipɔli 5 wei mo ti wɔ no twɛn sɛ wo ba bɛbrɛ ɛna abusua no bi yɛ ni mo imagination ni mo yɛ no ɔba sisa de na pɛ sɛ wo no ko a watete ɛna ebi wɔ nso a ɔba no ne maame ankasa ne da an na wo bebree ɔno ano yɛ ba ɔno ano ɔne ne da ɛnyɛ physical spiritual ɔdane mu biribi no aba no na ba bɛda ntu yɛ bɛrima na aba ɔne ba no ho a anadwo ɔda yi no aba bɛma wo ne the way say bi wɔ no ma wɔ ni bɛrima ne hyia asa na ɛkɔ wohyɛ relationship na sɛ awareɛ bebree na mpempe na tesisi sɛ ayɛ a mɛma no ana kunu no bi ɛka sɛ ɛma ne bi ɛkɔ asɔre a wɔn mu pastor ɛsen wɔn mu kunu no saa asɛm no usu jitu gift yɛ nkwasiadeɛ okay ne so obebu pastor akyɛn wo kunu ɛyɛ nkwasiadeɛ anaasɛ obebu pastor akyɛn wo fiancé okay gift yɛn ka no kora nyame ni mu ne yɛwɔ asɔfo bi hɔ a wei no ɛnyɛ adwuma okay wei no ɛda yɛ tiri mu ɛnyɛ adwuma oni mi sɛ gift yɛwɔ asɔfo mu no mu wi wɔ saa yɛwɔ asɔfo a wɔn ka so atɔ boot no asɔfo bi ɔmo akra biribi aba ɛwɔ tɔpɔ okay ɛnka sɛ okay na sɛ ɛyɛ me wɔn asɔfo kyerɛ sɛm no ebi ma bie strippers night nyinaa club nyinaa ɔmo bie bi ɔmo kita kyerɛ sɛm wan na ada yɛ ahụ ɔmo yɛ bia ni bi TV so ne radio so okay na kyerɛ o base hɔ o de obi to boot aka so atɔ boot wura tɔpɔ a busa sɛ ɔhwɛ pub na ɛwɔ hɔ no sɔfo pɛni bi paa bia eti mimi deɛ yɛwɔ sɔfo du asɛ bi nyansa ne nimdeɛ no Hosea chapter 7 verse 6 to 9 wɔsɛ yɛwɔ adiifoɔ mu yɛ abɔdamfoɔ na mu nipa ne yɛ agyimifoɔ wɔn sisi nneɛma tiri ase eti mimi deɛ how can you respect your man how many people more than your man of God and also pastor ɛyɛ totally wrong mpɛdodo wɔsɛ na akɔ akɔdi wɔ asɔre dɛ okay o de ɔkɔ asɔre mpɛdodo wɔsɛ oh ɛwo nhyɛ dan kyɛ within bɛyɛ 3-4 hours yɛ na wapɔn ba bɛrima no wɔyɛ ti dɛ from Monday to Sunday anadwo anɔpa mo te hɔ so adi nti na bɛbi sɔfo more than sɛ sɔfo no n'anim huhu nsɛm onim dɛ ebi ameka sɔfo betimi ahyɛ wo ɛyɛ a okɔ akɔware a kɔgye otwa mu no wɔ sɔfo no ho okay wobɛte nkwasi asɛm a sɔfo no bɛka akyerɛ that's it mɛmɛ deɛ ɛyɛ a na me nsosɔ nneɛma bi so deɛ ɔne ne nante no bu no mɛmɛ hu no sɔfo bi a wagye obi yere abɔ so da the same Kaswa okay Kaswa Kuwait Kaswa Kuwait ɔsɔfo maame pa aboso die maame bi kunu funu ne nsɛm ne maame ne kunu wɛn maame ne kunu so yɛ fucking dusted sɛ na ɔba asɔre bɔ mpa ne nyinaa sɔfo maame ne wo so ne to kyerɛ bɛma no asakora no de akɔfa bɛma ni na wɔn akɔfa bi na hɛsɛ ɔmo wo so aka sɛ na ɛyɛ wɔ mo ɛtrɛ ewi ɛkyɛ na bɔga ne maame na nyim ɛna ma bɔga ne bɛfa maame ne kɔ America ɛne bɔga ne n'akyi ama ɔno ɔde ne yere baa mpa ɛdɔ n'asɛm maame ne nim ne kunu bi enti yɛwɔ asɔfo asɔt ɛne yɛwɔ the very genuine ones yɛwɔ the very good ones enti mimi deɛ gift I will never support you sɛ wobɛ respect wɔ sɔfo more than your spouse ane ne te ɛyɛ totally wrong mimi bɛɛ mu sɛ woda wakɔ fia wade ane ne te bɛbra na mimi ba bɛ respect me more than deɛ ɔno ma wo chop money hey debi it's never accepted. Okay yɛhwɛ ɛka de sɛ wɔ ɔsɔfoɔ ɛde ne church member wohwɛ kitamudie bɛn ɛna wɔ sɛ wɔ mu nya sɛ wo ne wo church members kitamudie bɛn na sɛ sɛ mu nya apart from ABA prophetic programs ɛne obi wɔ a ɔdɔ nipa no ɛno deɛ obɛtumi approach no aka kyerɛ no ɛne obi wɔ a ɔno no ɔtumi ba asɔre fɔ sɔfoɔ no sɛne ɔte no ɔbɛpɛ no kɛkɛ saa church member bi tumi ba so because of sɔfo nti me ɛmmerɛ bɛmu ɛmu market na meyɛ mpaebɔ wɔ aseɛ hɔ ɛduru Friday bie nipa bɛyɛ 300 400
And you won't go for buy say they are coming to test. Obu a wotia no nsɛm ano de nsa wo wo nsa yɛ. Oba besia. Otiti wo nsɛm. Enye so oti ɔde nsa ba wo nsa yɛ. Me happen to me so many times. Ano ɔde nsa wo. Wo na no ase kyerɛ ne sɛ. Me se me de motiti wo nsɛm no. Ebia. Masa. Bitimi chia na otiti wo nsɛm. Obi nkyira akɔla wo ase kyerɛ ne sɛ. Eti go so mahu. Ɔmo do mo nsa wo nsɛm sɛ so me. Obi won so ahonho mo kanu a. Sɛ de ɔbɛ yɛ no. Obi hɔ a ɔma sɔre kwa no draw so kwa won nsi bi. Bia won nsi bi. Enti wo mo kan wa no ana sɛ ɛne prayer wɔ so bia kristo sɛ that way. Ɛna obi nso ahonho mo kanu obi pia ma mo sɔfo no. Obi pia ma mo. Sɛ no sa no enye onipa no na sɛ honhom na aka no nti no. Na honhom kan wa gift ye tuba am sɔfo. Sɛ oto honhom na atu aba me enye ɔno nipa no. Na wa ma ho kan honhom no bɛfo mu atu aba am sɔfo no. Okay. On sɛ ye wɔ many agendas a ɛwɔ Christianity mo ba wumura mu deeper you never know. Ɛne ye wɔ agenda bi nso a in the form of pastor na ne wɔ nkufu peculiar people bi a when no me special for the man of God. Okay. Ye wɔ nsori bibiri Ghana bibiri. And I won't say no you're man of God na give to be kind of pa ɛyɛ din. So bi tuma survive wɔ Ghana ɛyɛ din. Sɛ so de kontopi kakra FM. And I won't say o ma join me to say eku but ɛyɛ occult. Na eku asɔfo ku but ɛyɛ occult ba wo wani ma so. Yes. Ɛsɛ asɔfo na nka sɛ yɛ occult fo ɛwɔ mu. Aish ɔmo do so keke. Okay, prophet who say na yɛ te sɛ sɔfo bi ayɛ sei. Yɛmfa ɛyɛ saa sɔfo yi a ne nsɛm trend ɛyɛ Reverend Dr. Ebenezer. Yeah. A ne nsɛm trend wɔ social media so see is alleged say ɔne akwa 17 years ada. Say bi ɔne akwa no da o video which is say bi akwa no a lot of pains mu. Ne nyina owia na fe video say o publish ɛwɔ online ne ade. Who says saa nsɛm bi say no ɛba ɛmamanfo ɛba mu bu onyamesom no. Who say 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 7. Okay. Or can see what say issue a fata Christopher asofo. You issue ni ban. Okay. Whenever you hear a man of God say someone to no fall within the grace and answer be atonwa. Maybe say the me mama ni. Okay. Me mama jubilate because a lot of attacks. Me na when say me be obi wo kwa wo hia no nipa ba bi twa no mawi no. Na o kasa kire bi a distance bi a be 100 feet distance but no kasa wo te wo so. Oh yes. So many times. Okay. Enti ye no nyoma bi a ene won kofudu a gift ma men chiri mu ha yi. Okay. Ye won kofudu ha they are not a real men of God. Okay. But because of Oko Bible school for 3 months. Na ya odini no ya man clerical boni minim wa ye jerry egu na pampam fati aboy kakra we twi na no conson kakra what ya was obi si asofo na leges bi ese no oh so for ni bi what me so mo ye come mo ye spec enye spec o de just imagine dressing bi asofo de nambo wa ti mi hu se we bi eni won kofo bi wa no mo ni ginya medwuma no ho njo mo be ko Bible school ntete no ma ba bonje asom ye men of God. But we didn't anymore. And when we choose you as a man of God, you is shouldn't buy a war one, I was so jai. A bit and I make out as so for be a pub, a B club. Who could be more the higher, you are so for the book of repetition. If you could about her or make a repetition. What you see, any kebab nasefo. And many are sort of pastors, prophets. But when you are not genuine, you should buy a baton. Or call it you to qualify, or call it the unqualified, so they are qualified. You know, some of them are media stations, maybe a banning sound your man. What I say. So maybe I don't support it. A man of God, may call and sign him, say maybe I will be anybody. And I maybe the mechanic say it is alleged. You want to say it's alleged, but you say a police for action. Now say your mother better one say and why them. Once I apple we should see one of video because say apple ye wo yen ko nyame panty. You want to put it say it's alleged. And na me can say give to me can or see issue a fata Christopher asofo. And about the same 1 Timothy chapter 3 verse 8 to 11 or say
prophetess asɔfo maame no mfoɔ no suban a ɛwɔ sɛ wotim ansa na ɔbɛyɛ qualify sɛ ɔbɛyɛ asɔfo maame anaasɛ prophetess nti wakyekyɛ mu ma yɛn ɛna woba 2 Timothy chapter 2 verse 24 to 26 a wɔsɛ yɛn nsɛ nyame akoa bi sɛ ɔko ɛwɔ sɛ ɔdwe bɛtɛɛ ma ɔma ɔmatiti ne ho bɔ ne di mpa ɛnɛ hwɛ It's usually the ecosia as a Biwayanko so for suban bi a sɛ bata ne ho a ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyae give to what you say. You must say, "Usuni buy." When you are poor into the clergy, you usuni buy a battle. When you are Ghana, a man for be the pig bar, we will studio. Yeah, you may be in some fatani, yeah, you may be an ecosystem. What you are saying, you should buy. But when you are poor as a clergy, what can it be? And none of them and Kanye and my young Kasakasa work for on the media. What you are saying, oh, some Makwana from our Kusisi on the media, but really one Kasa. I will not judge this matter so much. Okay. Yama Adiano said the police for attacking the matter, and you demand the truth to come out. Okay. And you demand the truth. And I don't bad say 17 years, only man of God need the cheat. Okay. Maybe I open. Maybe a man of God means was open. Now, what came in say or do videos at the Bible saying? Okay. Senya kwala born in a year 17 years girl. Okay. What you say? Ah, you mean say? Who did 17 years girl? No so name. Oh. Senya kwala born in someone. Okay. Enya o 17 years when you dra here. Enya kwala born in someone ka say be you say Ghana 18 years about. Okay. And I be to di odo akoda level. But 17 years there. Say be make say so for your one ajawada da kwala ya. Enye say na da. So be an kwala. Ye won kwala born be adoso omo doso and now should blessing come di ra so de mo e ta me ma work be out. Okay. Oni bi wa me ma work me am ba be work what p obi wa the bless of the by or to sinti bia obi first day so na se ba boss na temu no obi a okay obi kale se wo ase e wo brazier nyina nti aso de mo aba no ba be ye dey. Okay. Okay, so now we did 17 years or no one to suffer is in no I say I say blame me suffer no akoda na obi because I don't pass 17 years. I know so my many papa. Okay. Maybe I saw my many papa kura film kura na na emu orem. Okay. Tina me say give to me person me can be because I could be abayin sem. Okay. In the mind very well me can so be do. Okay. If I try to say and I don't think say who say well maybe you don't respect me. Okay. I didn't see now only a man be good, now make videos every Bible thing. Okay. That day. Say or tone on one kasa tone the website or so for no radio TV so exactly 2 million so on one kasa say or tone where you know any gift here where Juma yes Juma day in fact yeah where Juma because also for to me ya pono dia any elder so be there oh say no so for to me ati pono movie elder be there. Okay. So what you say? You know what it is. What you say? When you dynamic no gifty. And sometimes it pays a lot. Okay. Once a Ghana no Christianity no mo mpɛ no kore. Ade mama kai osofo bi a on the church members here adwuma wi ano makotena sport bi o ayi. So too. So too. Sport bi agidi emodi me pa achew. Okay. Me pa achew. Also when the church members kotena sport or no ma jibi. Ukopa na so for the members is that boy here. E pop what me say yes. Na mu di o mani. Omo ye de. Give to what you say. Me dey you issue ban ne ye ni issue ban be bre na na wo. Okay. So me dey me like me put the man of God. Me can any mu be bre because attempt to ho be bre. Okay. Is the man say be say no be asabi so yes of there e ka say tunufo and I say to asofofo efu so for bia na ni betwa video yi so no ka futu sem bi fa kire na say na obeka no o me dey gift me ka say osofo
Bible say yɛbɛhwe asɛmpere nson na yɛbɛsan sɔre mpere nson na mmom wote sum a mɛma no nyɛ wahwe aseɛ ɛnyɛ din a de sɛ a lifting grace at the mouth obi wɔ kora mpo a ɛnyɛ biribi sɛ kora na ɛtoo no a ɔkɔ afiase but ntwa to so ɛna wohu sɛ yɛwɔ asɔfo bi a wɔn yɛ hyia to the nonsense degree nti obi tumi ka biribi no wɔtwa biribi afiri no biribi ɛde atoma no board no so sɛnea ɛbɛyɛ a an agenda anaasɛ biribi saa ɛbɛtumi aba wate ase nti mimi deɛ I don't budget to that limit koraa saa mepatwa wate ase nti man of God na wahwe ase no ɔma hwe ase ɛnyɛ nna ɔnsɔre ɔma mpayɛ ɛnyɛ adwuma na ɔntu anamo akɔbɛboa ne nyame adwuma. Okay, prophet yɛbɛ movie akɔ different but when is that saa deɛ wei saa kasa wei ɛyɛ some of the prophets no ɛde paa asɔfo ɛne sɛ sɔfo bi ho asɛm ti bi ba ɔmo so sɔfo deɛ ɔyɛ nipa na de sɔfo no deɛ ɔnyɛ nipa na ɛbɛyɛ bɔne woni sɛ ɛyɛ ade a ɛma asɔfo no de twitwa gye mu ho anytime bia ɛyɛ kasa ɛyɛ mode sɛ sɔfo yɛ nipa sɔfo deɛ obetimi ayɛ bɔne ɛno nam so ama sɛ bi asɔfo so bebree egyina so ɛyɛ bɔne because ɔba ɔbɔnti ɔbɛka sɛ sɔfo ɔyɛ nipa wonu sɛ saa deɛ no sɛ bi ɛha agye Bible sɛ deɛ onim papa no wanyɛ no bɔne ma no na bɔne aketua nti wonim deɛ yɛ ebi a pɛ sɛ ɔne nipa no ɛkɔ mpɛm aka kyerɛ no ɔma ne ho kwan a na ɔte aseɛ ma wa na ɔne no akɔ mpɛm ɛna ɛno no wɔne ɔbaa no nya kɔ mpɛm a no sɛ wɔ sɛ ɔbaa no akɔhoma akɔpem sɛ wobɛwu sɛ onye ɔbaa no ɛkɔ mpɛm na ɛnyɛ awale yɛ koraa ɔbaa bia no nakɔ mpɛm bia no make sure bɔ no akɔhoma akɔpem sɛ wobɛwu ba wɔne ne gyae so ɛ make sure ɛwɔ kyerɛsɛm o woni oba ni nya dapɛ na wo we ne kwa bona ko ma ko bi so wo na onim sɛ woni oba da ɛma yɛmfie no ɛyɛ bibi ti sɛ nyame wowura nyame fie na wowura nyame fie no sɛ wani gye ana wani anye na wo afa ni gye no deɛ no ɛwɔ hɔ a nyame fie no wɔ ne ho no ɛno no deɛ womfa ne nyɛ hwee ɛno nti na sɛ de ɛne no woyɛ bɛrima na wotabu wɔ baa kwase a ma menkasa nkyerɛ wo woyɛ bɛrima na wotabu wɔ baa kwase a wabrabɔ nsi wo yie da woyɛ bɛrima na bi a wotabu wɔ baa kwase a mena yɛ musuba nti mimi madamfo bi obɛnyɛ sika se a week onya 270 million a week bia 270 million a month is sika say yes capital obɛnyɛ sika no ɔbaa no na woyɛ no brisco to no afi ɛma mo yɛ kɔkɔɔ utimi sɛ to anufu ɛnɛ atadwumpo ɔbɛwe kora mpo ɛden eti mimi deɛ ɔyɛ bɛrima na wɔtɔ ɛbi fi ɛsɛ ma titiri yɛ papa no ma buntifu a mo deɛ wopo wɔ ne ɛma kwase abuo minim sɛ bi aba mo nan so a ɛma kwase abuo sɛ adeɛ kakra bi nti no atɛbiri to the higher height ɛno ma kakra bi ɛna mentani bi ɛna mentimi no mentena hwɛ gift ebi aba me nan so ho yɛkɔ awurade altar ni mu no sɛ na mfonso ne nyɛ ɔbaa no ɛnyɛ bɛrima no mewi a meyi ne mfoni akyerɛ wo yɛwura mu na yɛ altar maame fio mmienu ma bu ne kɛsɛ saa wɔ ne bɛgu no because efi ɛyɛ nware ɛna maame na bɔ mpaya na bɛrima no akyi ma ware na ɔno tia ne tiri but ɛnɛ no altar ne sɛ ɔmo mpene bio ɛdɛma sɛ bɛrima so kekɛ bɛrima ne biribi biara ɛne na wɔfɛ yi fi bɛyɛ bi gyi nti ɛyɛ ana sometimes edifa ebi pɛ ɔbaa no ame nkɔ no ɛmpɛ ɔbaa no ame nkɔ no and mind you sɛ ɛma ɛmoa ɔbɛrima ne mmoa waboa o ɛne ɔbaa ne mmoa waboa o ɛnka sɛ wedi yɛ mema ne chance in my life that is where the biggest mistake steps in sɛ ɔbɛrima no aboa me ɛna madu sɛ ɛno nti meware ubenu hu daakye take me from prophetess here anaasɛ ɔbaa no boa me na madu saa mpɛmpɛnso yi nti meware no ubenu hu daakye wiase obiara ne ne soulmate a ɔde nam you can meet so many classmates but when you meet your soulmate wakoma kora atɔ wo woda wonya no bɔɔso kora na ɔde aba wate aseɛ but yɛbɛsere yɛ maa na yɛ a mopepere mo ho no wiase whatever
goes around always comes around. And men go into any man, say because of the pocket, men go into any woman because of the pocket and then the purse. Yet, that's yen share kind of say, Mamma Agrada, release no, or thoughts ever more, and say, would you say about obey? Say, be near maybe a not and carry away, or best son, and as a service not chassis. Mamma Chili Biaswa, wouldn't some my partner, Mianca's friend. Sir, Yamia friend, that I didn't answer about this matter on the day of judgment, me, maybe Swati will run. Okay, I send me out to see. Oh, okay. Say, a million came into the lamb, say, was a son. Me, me, Querado telling Bonification Pie. Okay. Emma, you are confirming my. But also for you, young to pass it on Chimama, meaning could do the time. Okay. With this yakantam, I want a strong room, the altar. Say, oh, my mama, part, and could do the boat would die in Christianity. Enti enyo ma show ne enyo ma onyinya atras kasentwi enimti ebuo mete wa na me prophetess ya mefe ai nyangopo on Fred qualified or Fred unqualified the na ya no kafetia no friend the papa Duncan Williams what's in the life history that ya bisa ni nsan twae ne de ne man ni nsan twae o papa agina sare no onum wi okay o kan life history on altar so a onte and so the rade from baby to baby. What you say? And maybe I will never stay in any place. I'm not on the name of my partner because you busa. Even though I call them fias cry, you busa also for penny pompa the territory. Or you're very wicked, very dreaded, very evil. So for now, take the altar belong to the altar of the marine kingdom. Oh, okay. Almost the man who spams, the man who spams, and almost the young. Very, very evil. So whatever is happening to Mama Pat, now my the baby. Me boni din abehunu ne ntem but say prophetess ya papa me nye ne sen me say unua maka cho se ma me ni firi nyame ka wono tum baby a okọ no ewrade ma ne nche wo da fa ye wo suma sem ka wono tum na fa ye mpaibo na mentwi wo firi ma me ne ho da in due time in real seasons you shall witness what the Lord has done and the abani okay. They said the abano when you ho say abanis. Oh, me the manager a fiasco baby was so we see we are so nkoda. Sir, a place of dinner we are seeing na Satan. E we fiasco ba men kotopu so koye onwa dwira. Okay. Ufi fiasco ba enkonko to beach epum so park dwira ho. E osunu shu unya hunu se yufu pa. Enso na so ro ku ti wo egu fom no ko gina so emu so sa. Ko pe bi yufu ni twa. And the friend dwira nyame mu dwira. Enti me de onipa bia wo sadline wani age na mama pacha ko prison. Hwe ye wo empanimfo bi wo ha wo. Gifty ye kasi ko mo ji e da o account mu a wo. Wo mo krampo Ghana police e bo mo ban. Ma papa ye okokum nwuramu nam I mo de ko 2-3 years na se me mo na de onu awia Ghana sika nyina nam ho a ovi so man Ghana ye ho beto ye Yeshua wiya na boy until they be omoka se Ghana a Christian country ukwa rade ni mu a a Christopher mu so nyame ni e we rade 2% ko mu ni wo Ghana me bitimi na me wo nipa bitimi na unhia Christo ibia e wo mu abetu man so hia ni ba ko the last time we koya sorry ma one of the Pentecostal churches and ihenya honkonkon di omo ye ne di omo asori ha on pick omo ntem within some second we ni pass 7 asori omo be 500 people ni pass 7 pen wode ne nso ano the three mark of Christ ebobo omo maso aye ne dia rapture for fair na omo ko bi afi so for pen na kan say gulubuso no gina ho e no busa mo say prophetess ya enti me nkan wona na mo say a wo bibi a wo secret ya to Joa. Asemo prophet. Nyangopo Israel. Israel shuma no baba. Baby eti ensafre wa obla. Onye okese. Onye onso kese mama. Abusema wa menkan fo na car sales emfa emma o. Ndey wo pese
wonto car dream car na waso ho da ya che na opese wonto no na car sales na ubenya honom ato ubenya car papa bi ato na car no de ne bo efo a kire se efe enu bi na ubenya aban amane se akoto kro no de car na akoto ye na obi car wawia ne ade bia na eno ane na car sales o mo number in the good screen so mo say obefre o mo na ne won atwetwe enkommo na car na wo pe no wanya fi won aso ye mini ye de akosi aboaje wa donko prophet Bernard Asiam na me ne no etwetwe enkommo no me da wase bebre se wo share ye makam Abusafa amaka obajiki travel hotel Sabuji Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai. Explore the world with us. Run and fly to Ghana. You better train from Bibia Germany. I brought how that TTB. Now they offer a plane. You go to international airport. You go to Apiko airport to your destination. And one person go holidays. So if you are going to project to Munya, maybe I'm metro and some project 2 years. You go to Mamma Divine Space. You go to GQ Luxury Hills Hotel. I will equip Maha. We make travel also stress-free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected.